Yemra yankasa yediem na Nsoromma aye dwumadi de boaboa enkwada no na su ene ban talent ekura wo mu ahye wo mu asie no yaboa ne yi apie na wiase amansan na ehu sa nkwada yi na de na toso miensa season 3 enrada ene ba wie 5pm ne frase ne na nya agro behwe se de enkwada makomako num wo mu kire amamre ne amane ene wonum nim dia wo wa na nya agro kra na ne nyina ba wie ye no na mpanimfo a wakeka sa adwumadie ebo mu no edi tudwa wo kyese wani agi papa sanse enkura no adan suban ya di ntete ya wode ama wo mo no enkura na kyese wonom atumi ehunu pa na yenu aba Rita Ajeman ene di nsem wachi vote na ba ni na ene de Davis ne kika bo mu ni na at the end of the day no the fit position. Belinda. You got your own. What was it? The trust for. Truth authority. Obviously, that position, you can't above now. You call Emma Gamado Somwa Isaac. Three. Those two. Regional. Ano no na kyese sa ena ekokowie Nsoromma season 3 ye de akwa kogu bestresa hwefo behwe animu na season 4 auditions ni frase a about time wo ma atumi abeka busua ana brema kwa mam de bedwam so kase ni nyina esie mema ma nyina happy International Women's Day yenyintum se yenso ye betumi aye sanse ye mu bi eye uhia me aye afreme anoche wa ba ajwa sewa memwachi